ye cheche obi bia mo bibia akwa aba e de ba Kof TV so the zip show na oguso a wo hyeyi na emre na so enti no aya ahye video ne maye ana afi so no bibi biara abeti no afidie wi so no aya afa comment ebra esanse dwumadie no ye no mienu nyina na ebom adie amano aye anikan yi pa na the zip show said the ahye mo boss said ye koso bia na be maso ate no ene de enye entertainment asemo ene ye abado ye kan say abakosem ene ye abakosem sao ye krum kasa yentimi nka ene ye anwensam ankasa poetry ai mu do so ane ye de bro ene nti gibra na ne yentena na se ye menbu asokra minim se wani baji hu yi pa sanse menyo panyin kese bi a ofiri ahemfie ana ne mene no eba abedi dwumadi na me ameka se ye frame KWAME MARIO sana ancestral poet ono abobo ndi na chemo ancestral poet ono abobo ndi na chemo me de sa na me de fe no opanyin me mo akwa aba ya eja na no mam ti se nyame adom bibia aboko se dem di kan udi ankasa ye se medi ankasa ye ohene nana kofi owusunya akon efri se my bro for din Frederick owusunya akon na mom sese no enam se me ye ohene nana nti no me yusu ohene nana kofi owusunya akon a me ka ahene nana ko hu ewo menhia ahemfie said me kan no bi ofiri ahemfie ankasa ena ye ne no eba bedi saa dwumadie wi enye asem keto akra na said me di kan no se Kof TV the zip show ya de brand new streaming live Kof TV so a ye sanso Facebook ye sanso streaming live YouTube na YouTube wono obebo Kof TV Ghana is streaming live YouTube also benya videos ani dwumadie akese ye di nyina ho nso obenya bi ahye honom na se me sha ase a me hu se no ma bi gugu nsa wa fa ho ye pa ene cheso bi a hu otimi se asante amamre na ade abepie Kof TV so na ansa na ye bekọ no ade na nyuma bebre we na apeso ye edi kan meda wase pa se na meda Kof TV fo ahwefo nyina ase se o magye bra o mo hwe ye sabre de meka ne se me ankasa me yo chirechire ni me kira de o Aguna Salvation Army my friend fiti ase school I'm a headmaster ni Adusafo Gideon na wiamo ase na de meka ne se me yo chirechire ni apart from se me yo chirechire ni no me san atro anwensem me ka anwensem me kire anwensem me san ka abakosem so eto anansesem enso enti midwuma mi de bebre ene normal abobosu ye benya ni nyina bi ne ene de ye de ni nyina abefra ne abo no tofa ama ahwefo enya asem keto akra Kof TV so enti se de midi kan no wonsa kan video yi bia aya ahye na afoforo enso enya bi na omonhye na afi nso no aya yi page no like YouTube wonso kwa subscribe se ne be ya no mapasei obenya bi na wo ati yakase anwensem a obeka se na obi a wonti bi da wo hu anwensem de anwensem hyase wa ahemfie tete no anwensem ye nsem a nsemfu a ya bɔ ne tofa nemum ye fra ne ntoma abebuo wom efri se untimi nka anwensem wa abra abebuo enim untimi nka anwensem wa abra ensem bi wo ho a wumfra ne ntoma enti anwensem ankasa no hyase wa ahemfie ubehu se tete no enani ne kura no se ohene bi kasa na ochiame je so wie na ohene ne ka asem a otimi se o ka asem ni wi ade so ochiame no ekyerechire asem no mu ekyerese asem no mu do enti se wa ma wa adwemu anna ho a onti ase enti anwensem ankasa ne ensem a emu do na to asomu na abawom enti obi se oya anwensem ana o ka anwensem ana o twere anwensem na se o ka asem na se nto asomu abanimu a menua na nya anwensem ye ka asante amamre a bobibi to fa kakra bi sisi ane nhwe se di asante amamre esite obisa se e de ene amamre amamre ne de enu ne eja e di ja me se me mo ho ban na nchiri mamefa enye ne yie
eno ni amamre okay amamre ne cha ohye okay amamre ne ntumefra amamre ne se wotu panyina bebo omu ase akyea no amamre ne se eno apeprensa wo ye maudi ye no won so betena se asua na waye ama afefo so adi okay amamre ne se omfa kwasi kokko de enkata wo de so nemmom udidi se wo de a wo nanam di gya wo no obeye ne yie eno ne amamre ne menu mienu kasa amamre ne menu mienu ne ye amamre ene de menu mienu ye bo ho dawuro ama adasa ehu baabi ayefiri eno ene amamre menua na me shawo ye pa na wo kasa wo se menu mienu kasa nti ye ene na mafo ayaba ye kasa you know you get what I'm saying ye de bro frafra no na chese ya to amamre kasa atwene ana pia amamre de ya to atwene pa ya to atwene efri se enne no se wokọ baabi na sebi wan ka brofo a yenim se wo de won se dua no asa ahoma me kai se mrebi na me ko interview won kan ena me ne me boss bi ne nam ene ko ye na oni girl na obe me interview ni di nkomo cho mu di nkomo no na me katwi so se aden on tebrofo ana ena o se ancestral poet na utie no works a wo se o person ye ni interview no ono nie okay ena o se we dey my story o ena me so ehun hia ye ba menye broni enye broni kasa na ye de tete mi ewo mu se mako school kakra metimi aka brofo ni bidie na mom mentome kasa nto ntwene mpanyin se wotu nsunugu ana se wotwa wo ketre maria wonwenam bia mentimi ntumi nsunugu emfa roba enhyemiyem entimi ntome kasa na nto ntwene enkofa broni die se baabi a meduru bia wasa me ka brofo ni ehu se sebi mesoma ko school sebi enye obi a wako school bia na nim nyansa asemo ene de be yu fiase na me ka obi biara se the zip show na uguso a wo hwe ene abado asemo mpesa abakosem ene anwensem ene abadoma amka asem bi ye wo odoma nkomasem ye wo abakosem ye wo anwensem ye wo mpaninsem okay ene yakani nyanansesem ene yakani nyina bom nti se wutie anwensem a ubehu sa abakosem wom okay ubehu sa anansesem wom ubehu sa odoma nkomansem wom ubehu sa mpaninsem wom ni nyina ne yaka bom nkranhyesem ni nyina ne yaka bom na ye anwensem okay na ansa na obesoli dwumadi ne so no me hye mo nyina mo bose obama ya anwensem kama pa na anansesem so benya bia ma ye anansesem ne de ni nyina ahya anwensem no okay on say anwensem na maka say anansesem wom asem bia wo betie bia no wo se de obesi akire mu won ti ase enko meso me nti ase enko ensem ni bia anansesem ne mom esan ya abakosem ye mpanyinsem esan ye nkranhyesem wa anwensem na yemu ene esa de ebre eni ye nchen no me ma no akwanya na wamma yen bibisa no hu se ensam okan no enya nwumdwa bi keke na mom obetimi aye na waye ni ye pa kwan da ho pia yo de meka ne se anwensem wo ya me beka no eye anwensem eda makoma so pa yi efri se de bia ye di akoniaba wo kwan so ye de kai anase lorry ena edi akoniaba wo ye kwan so enti adrobafo ye obi a omu hia yie ye bekọ beba ni nyina ejina omo so enti sa anwensem we me yema adrobafo enti mato ni din adrobafo okay ena mesrewa obeto asokwa me pese o hwe me camera nim din na bibibia pese o kache Ghana fo no yo o kache omotini yo ansa na mesha anwensem na se no sa anwensem ya adrobafo ye kwan so da uboyi media ye MTN color ringtone se wo frɛ obi a na wo ebo enwomo bo wo MTN so no me de sa anwensem ya ye bi enti se wo pese o subscribe to adrobafo a wo be fa wo phone na wa bo star 1355 star 1355 no wa bo star biem no wa be bo 99
9931326 9931326 na wabo hash na wasende wo sende a obema option say wo pese o use a dropper for as okola ringtone na mia baako na wa choose one wo choose one a wa subscribe ana say se wuntimi nya ne saa wo ba bia wo sende o text message na wabo 9931326 ahye ba bia wo sende text message no na wa sende ko 1355 eno eye dawubo a wonso kakra obetimi di aboa dawubo a yebo se akwanhia a yenya no ya kwan so eso bete no enti se wo ye dropper ni ana se wo ye passenger na se obi frew na se ebo a wobemu se ampa o se meso me ya ahwe yie na makọ abafie enti de meka ne se ago madaro meburu mesre mi bisa se hwan ni odroba ni de oka sen ana de ode akwantufu akodujo se me ye omamba pai kakra meka ne se mani so na makoma damoso wa akwanuasa nyina so enti na me frɛ mo twentwen prama ye twɛn mago prama so ansa na ye di agro minim ho mfaso nsempo ye ntoso ye akonia bamani daso me ye otwa di ampo a me so mo soro firi sɛ mukura ye nkwa wo soro akukuruhwi ase ye kɔba nyina achi ye bɛforo hyɛn akɔye nchi enti me koto srɛ mo sɛ ahodaso ne bɛma ɛsan betimi aba na me pentem de milika kye na etimi de oye ne ba bekum Ghana ma me srɛw wadwa senti akwantufo na wote so obofo odroba nipa ne de wakwa bedu ni abo agye no so wonum kakra enso sitie mu obra nya adagye home afofi de beba to bu woni ema nyinaa mu na so oman be yiyi a ejina me ne wo so umfum so kakra timi bo oman na wo kasa de wadwumaden enso wo hia ma oman enye bosere mu ka bi na meye ye nyinaa ni wo ho mfaso etimi sere mu mo ame na me mo asem hu dawuro opimso na ase tutu ababio omampanyin na akufu ado na bedi eche Dr. Baumia police sahene ne Ghana fo nyina ase ye da mu eburu ye da mu ensada saade eche ne ye kosan bedura e otwedi ampo ne adroba fo momo a etimi sama momo opiafo a enkwa ene ahode wom medin ne ancestral poet kwasi kokko frɛ me ancestral poet nananom anwensam yesani na no osu akona amantin jaase ahenananom de hye emamo piao ancestral poet na wote ne nka eho se de wahwe agu onum kama ama menu mienu adriver fo amonam kwan so ene yen passengers na oka bibi ede akyere yen hwe ne mfamu aba ne mfantu anamon na beboa menu mienu esan se nkwanhia agu ya akwan so abribia no eyi ni titiro afiwiase enti so nsaka dwumade bia mesro entena so hye na afoforo enso emfamu aba no momfantu anamon esanse ba ne sa ebeboa menu mienu nyina piao nana na o kasa no mo se bibi gun se edi ehim koba de ade a so hwe nkapo egu mi nsa ya ahemfo o hwe nkapo a egu mi nsa nkapo ya ahemfo ende dugu o monsa sabi meye ohene na ide na kyerese me ohene prekope okay na ye frɛ bibi branding obroni frɛ bibi branding okay se nipa woye bibi na se wo beda musuronko a ejina wo brand okay se de osisiesie wo ho wotie midin a midin ne nananom anwensam wesani okay which means say prekope no meka ahemfo ho nananom mpanyimfo o mabakọ ensamanfo omo nyina na maka abom ena maye omo mouthpiece meka se omo kasamafo na menyonko bi ye friend Zeben ono so oye spoken word artist otro anwensem ka anwensem saa se Ghana ha wo ka anwensem a untimi nyini din free mu mrebi na one me kasa asem we ebeye din se obi a woni ne ye adwuma baako na akwa ti se bi a competition na wo montem na nipa no betimi asebre ne se aka a che o se menu ade we die me maama opiafo ho okay
mene ne ka so ka kire me se Ghana ye poetry wa ha ne ade de na mum obi a woye hwi pa poetry a emudo ka anwensem emudo te se me de nyame anim onhia bi na enti efi na ekro no ofre me anwensem nsuma nkwa ahene enti je se anwensem nsu ensem bi ahinta bia no me nkwa na menim enti efi mra o ka asasem nyame anim epia me pa yie epia me pa enti metena ba bia eya na me kaya me ma na mo pia fo ewo asasem na me na wo da your brand na me brand no no wo hwe se de msisiesie me ho ya menyi ni se Ghana obi o ka anwensem wa ha no osiesie ne ho se wo de bia nipa be ya duo no 20 eba begina no mo ka anwensem a o kata wani abetim de wonsa akire me so efisa me nko a me de musronko se de masiesie me ho no ebi a ochina bi wo be hu me no ebi kura na mete apakan mu ena ya de me ba stage amama be perform ni nyina ya me brand ni bia ebi a obe hu se chini esi me so ni ya de me ba na me be perform with nipa ka me ho ni nyina ya brand ni bia nti apart from say bia wo ye stage performance no wo san so eye bibi foforo kan ho ana metro yemfa ne say bia corporate bodies and individual obi di ne birthday ena enye say bia party ne stage ne eyi ase nyina me perform mfa ho ne ba bia wo befre ni nyina ne say oto nsa frɛ yɛ nko ade a baabi a ebedi dwuma na ma ena yɛ san kyerɛ so me san kyerɛ me wo team wɔ hɔ a yɛ kyerɛ enti sɛ yɛmfa ne sɛ bia wo school wo pɛ sɛ wo kyerɛ nkwala anwensɛm sɛ yɛ brɔfo hwi ofra yɛ bɛba na yɛ ne watena se nhyehyɛ bia wo hɔ bia no na yɛ ne wayɛ na nkwala no yɛ de ɔmafa entitiye mu a enti me pese wo do number no betu dwa na obi hwe wo na se opese onu udi djuma we the ancestral onu amu ne de number etu dwa se ayie party ana se school mu probi ama na kire anwensem a se mo friend number ya obebubo a obeba na onu mu aba be di djuma so kra okay number ne 0243 79 05 16 0243 79 05 16 so friend no so na ma no friend 0246 67 02 21 0246 67 02 21 we dey na aya ahemfi asem ye so o cha me oni am asem kan o se ne don ti number no we dey enye mame mremu kakra eya na dru ba bia eya na ye kasa no ye kan na niam bi tosini okay ye se o kya me anim asem ka o kya me anim asem ka edin anim no anim o ye kya me enti se obi ba ahemfie na obeka asem a na osina na we de wasomu a o na we de wasomu a o enti ye se o kya me anim na asem ka ene se na wasomu a ena yenti ase ne ne se o kyeame a woni mu asem ka ena se nana wasomo a na se mi gina we so akasa ebe bebre ho a first ni ebu ne ye bu achia no achia no obeka aka bia na yekoso edi nkomo no ebi ba because say dem ko bu ba kwa ya jimesi nche be dey se mesa bu bi oh there be say ye nyina yesua free ye ho sebi ye yete ho no ye mo bibia mu kui anase no bibia mu sukonche mo bibia mu de kui ye kase kui a kyerɛ sɛ wonni made na boro so enti ye nsua moro so sabi me mete hɔ no sɛ metwerɛ anwensɛm kra wi a me nua bi wɔ hɔ ye frɛ na bunua dodo na frɛ na atwa ne nana ne maame mu wɔ fie metimi kɔ ɔmo na ase ɔmo yɛ mpanyimfo nti no na makɔ bisa ɔmo awo ade we ye ka ne sɛn me nua bi so wɔ hɔ ahene nana kuo no kwamna mpɔfo antwiso bin okay wa ahemfie ono so no kasa bi wo ho a menti ase a na mafrɛ no me se ohene na asɛm we dia menti ase o kyerɛ sɛn sabi onimpanyinsɛm yie enti memfa ho sɛ ya akwala akra no a o se mesua bibi efiri no ho enti ye nyina no ye sua afiri ye to gusu a usua no ma mensua nwie ye kra afa kra na mesua dodo na emponi ai
Because we see how to do na. And then Cove TV, your Bomodia Bura, I am fear and a yakofo penny KCC. And I know Eddie Juma or the zip shoe so. Now, Minyasho said nay last. And I said nay the first. You better talk Aquaso and in Eddie Juma. She said, what the number 2 the Guasi. So Hiana or Frena or Beba. No, Bebois, I'm a Ujume Debia would Debiano. I come. And 18 sansa infeeding raw basa ensa yeguni no ma yegu ansa no panyeke se yensa kanu no enya asem keto akra ti bibia me kai wo se onsa kan video ya ya hye na afoforo enso enya bi no omo nhye so na asante amamre no ekwan aye fa so eje asi wono no obetima me abakwasem bi kakra bi abakwasem de bebre ho na abakwasem we no me bone tiawa me ba chi esan ya nansesem so me ba chi emre bi atwam opanyi bi tena ase ne efre no konkon okay na konkon no oyobi a na no ha ne yie yese wa ante asem he se woka na fa na somu a ewiase nipa nyina bete enti emre bi ena ohini bi bo dawuro se wo a ade bi hyebotom wo a obehu ade kro no obeche wade ode na japade obeche mienu no wa mafa enti se ohini ne de ade ne hyeboto no na konkon te baabi enti ohu ye ena oka se wantimi anka so a obetwa wonsa baako afiri so enti konkon kote ba bi ohun se ohene ne de ade ne hye ye ka ne sen botonum no no onim se o wa hu na wie enti ohene ne bodwada taa na nkrofo baaye obi a mpese obekọ akoka efiri se wo kana wantimi a ye betwa wonsa okay ena konkon enam se wono nko a no onim se wa hu ade ne nti no oso obeka se na ohene na ade no ode hye botonu wasesa no enti konkon na adwen amaso ti okodina nipa donu mu ena osena na minima de kro ena okoba de kro din ti oba de kro din no na ye bie botonu mu a na sabi bese ena ohene no ede ahye botonu na emum asem akonkon ka se na eya de kro ehim no na enye sa ade no ne him enti e ma ohene no etwa akonkon na nsa baako eno de sen abonten enti nkwala ni twamu a no mo bisa se hwan nsanie omo se konkonsa hwan nsanie o se konkonsa enti eye konkon ne nsa eni yetwaaye ene beda na konkonsa piao penny na mi saw yi pa anamka se jibre na ni entra no on send the one hunu baby a the word enkonkonsa efiri bae zip show enye show ketwa show a ahemfo jibre ebetena so church no mem tenei se woni ye di djuma me ye show se wan hu hwe kura no unim kwan a konkonsa efa so ebe awiase na na se boy da be na be ba de se ahwefo nyina abo na eso no wa ma o ma se nya kwan ba na me kan e wa na da mo beto mo nsa afre me bia me ni dwumadie nkwa ade a enam se wo de agya me ne wo fidua ba aku no ti wo to nsa afre me a meba do yo stage ben we jan so a performing ye ka stage for be mobrofo na me sofo ba aku Pastor Kwaku Usu Junior. Mene ni di ka ko Kumasi prisons ko ye donation na me perform ye. Okay. Na ye wie ye no ase na nkrofo osu ewo ho performance na me ye no. Ti fro no ase we de me ye program bia meto me nsa afro. Enti doctor ne foundation no e no ka che me so Archbishop ye foundation say you and am so e de me so kakra me ye ne say me so me ya anwensem de aboa ne foundation. Enti me ya nwensem ena mwie na me ko print go CD so me ya me di misika ye na eja me ko ye ena oma me akwanya se me perform emma no na me wie ye no kwa me di nkraka asem bi me ni me nua ebonua atwa me ne ko sa program no
na ena madam fo ba ko Kenneth na na say kwadwo ye wie no kwame di nkra ka asem bi say ope poetry but onya that kind of traditional feel of poetry na onya bi ene die ya wanyan no ama wanyan rehemu bi say oduru ba bi na ye poetry a e we say okọ na okohwe bi na wotie bi nso it is asem no kan no epushi me pa yi ena ye de sa stage ne so to nchen a Ghana Writers Awards my performing ama wo 2 times kopim so mo share Writers Awards na say every year bia me performing every year bia me performing ena afi so no my godfather Mr. Fadi all launching a book 59 Dark Hours and so me performing man obetimi aka say Ghana all the big politicians ni nyina no na omote ho ma me wie ye no mpanyimfo bi na me nsusu kra say omo beben me no ebi kra be bam me ne ade nyina enti stage ni de bebre me ankasa no for the first time one night club ankasa me hu say maye poetry a ya baaje so a na because minim say Kumasi de ye hyedam poetry bebre sa na Feliluna ye to bi wo Vienna City and I'm a boss ba ko Remy wache gaga boss and oka say oh we there member perform karaoke enti me perform me piece ba ko Black Lives Matters tabana odi anu bebre me de beba enti ase dede no obi e bɔ ne nsam na dede no wo so na say enti mi wie no na me bisa manager na o George na me bisa say enti obi abeye poetry wo ha na say no say ono kra we the first time enti eye no nwanwa response no eye no nwanwa pa enti nyame anim manager pa yi manager pa enti stages there me ka say me ka adaje be bɔ me adaje be bɔ me pa nyame sha oyi pa ene obra unyama yen ene Cove TV ye sure say ya insha esan say ya na enna form sa omada age nsusua na so wagibre abetena ha ene ye chirichiri mse no na che say enye asem keto akra enti ya friend ne ni dijuma say do ne number 2 dwa na egu ase no o friend na ba bia wo bia ne nsa wo so no obedi no say nsa wo so onu obedi nsa wo so kama ama bibi biara peso be so peso osua mi se ma adwin se me be koyi mi se ke be je me sha o esa me be kwa me a kire me chikasa yi because enye ize sa so so ko kan krom kasa yi a eboa tie nyina ye be so me atimi akan yin krom kasa yi nana o last word da o de batudwa na ya the mechanic say me spoken word album and so ba abonten okay asem titire da so ni triple anwensem ne nwom kro ya ka nwom kro minim se nipa dodo na anim nwom kro na ye grow no we ase kete saa de no eno na me de aka anwensem ho na me de ba enti se wotie me onya me spoken abonten spoken word album no abonten na wonya bi na wotie a enya anwensem ko na wotie nemum afiaje wa ono so ye nwom kro enti menene na aka bom enti anwensem ne nwom kro no utie anwensem no na nwom kro so edi akire afi so no ubenya talking drum ye the talking drum ankasa so be ya anwensem wo so ye the flute atenteben ye the atenteben eno nso be ya anwensem wo so enti unya bia package mu a ena ye dia bro ena album no so no dual album brofo ena twi okay enti ubenya anwensem brofo bi abaye nson ana nwotwe ana nsia wo so ena twi dia so ubenya bi abaye du baako ana du mienu wo so enti emfa ne say bi a album no wanya ebi wo so kra no ubetimi enya bi anwensem be du nsia ana se du nwotwe wo so ena afi so no na me de adesrede ato enkrofo anim se ye throw books de ye throw poetry nemom me poetry book am de ba abonten no the title the poetry and culture
amamre ni amane na me de aka anwensem ho na me de aye book no enti se book no ready na ba abonten a se me wo poetry bi te se palm wine nse fufuo ewom se uhu anwensem na uhu poetry na ya tro no a ubehu nse fufuo se wonnim nse fufuo kra no a ubehu se mfonyini bi da poetry ne nkyɛn a ɛkyerɛ wo sɛ nsafufuo nie anwensɛm na ɛwɔ hɔ no mfonyini na da hɔ no ɛkyerɛkyerɛ wo anwensɛm no mu yie ama wahu enti corporate bodies any individual ɔmo betimi aboa amia publish book no ɔmo frɛ number ya ɛno so no yɛbɛkasa na book no aba abɔnten na ya mamrɛ ne ya mane a sɛbisɛbi ɛtɔ nsuo mu no ya daadaa no ama ene nchirima na eba no ne ye nsu na nnemafo yi no sebi enya asante amamre nko a na ye ka ho asem amamre bia baabi a wofiri bia ento amamre nto ntwene saa na ye pese ye ka na mum ye de ya asantefo yi ene ye hye ye de mu den enti baabi a wo bia no wo nso amamre no hye mu den enkodina baabi nkasa se meka mekrom kasa obi besere me obi nte obesere me ntime nka sebi yase owire fi ukrom hina ben a oyira wa adwabo ase no de ebeka ne se yema ye nimre ewo ya ho fam se de sisiesie ye ho kra no yema ya mamre ene ya mane no ene adi ewo ya ho fam sebi obi hu se ampa ufri ebibi mamu na onye buruni obi timi hye coat fridge wada kosi fiada kafra manosi sumina so broni no kra ode ade ne bae ode sa atade ne bae no sebi ene omo be fa yen tade African print no na omo akodane no ani ka sam so omo san to na boarding eno kra ne kumi no ukohwe online obeto bi $50 $100 nyina sebi obi ti ya na tele ni bi pamade 20 cedi ose ne boarding won to so yen ya ne ye kun ho yese odi eja akwa nya akwa sende eda na akwa ene de yese odi eja akwa inyawokwa nti na me de manosi no na kakra me kan se o ya makuf tv ye bibi ma ne okwa mpani se sanku onwene twene emma akaetia emesa fri se ye nyina ya nwene twene ne yese sebi mpreduasa de ne ho otan ene beso a na abo akwakuo oka ho a sebi yentwaye ni enhwe wodwan enti se wutie na wo hwa a unim de wo pɛ unim de amamere free ba unim de abaso unim de ate so se wo dan wani hwe wachi a enye obi a na eye de yeyi Kof TV nko a awampam je ne yen ne de brew se wonti ase a bisa wo nana na ka kire ne se onhwe Kof TV ne ye kire mpanyin nsem a kire abakosem a kire nyamesem a kire onkuranhyesem me no frame ancestral poet nana no anwensem wesani nana owusu akona amantinja ase de hye ene KWAME MARIO me manoma opiafo abrantie ni munyamfo Kof TV medamase ebru daase ekronto daase nyama piao ene dia amfie son ne ekọ ye nya asem kitwa kra Kof TV de so okoja ye ho ana chese amamre no so kra wasa ayira ho ana ba entertainment so wasa ayira ho tina bibia na yese gibre na ne entina na ne pasei ena ya ye de bre wo wa film ama ni kasem enso eba ho ancestral poet me so me kase nyame onhia oyi waja ade omre a wase ade ama Kof TV ade fefe enso abeye ada asante amamre enso edi no nyame onhia oyi pa ame ogidie se abribia e beto nsafro o meba dodo ti ene we ena me ne ancestral poet me ameka se frem KWAME MARIO ye de ba ebe so that's ne ye be sen de ehia bye bye.